Adɔfo a wɔhwɛ aha Sekyere East TV efie nsɛm nko a wohwɛ street yi a wei yɛ street a ɛda da ɛyɛ afigya ase. Wei yɛ deɛ ɛda ɛkɔpie Tukunsu road no. Wei nso so yɛ street baako a ɛno nso da Etia ɛkɔ Cocoa Shed hɔnom no. Ɛyɛ street a ɛwɔ afigya ase na metwitwa ɛkyerɛ no. Wei nso yɛ street a ɛfiri afidua ase ɛkɔ Daman ɛdam. Na deɛ nti a metwa street yi de kyerɛw ne sɛ mmara aba sɛ sesei mu obi anyɛ yie wɔ lɔɔre kwan mu biem. Na in fact aboa yie paa wei yɛ Daman street. Wotu sɛ street no nyinaa dam nso mmemmere nda yi de kwasi da na yɛ afigya ase ayi a na nyɛ ayi ketewa. Saa bere yi wei yɛ afigya ase lɔɔre station road no. Saa bere ka traffic ɛwɔ ha no nyɛ traffic ketewa. Yɛbɛda mpanimfoɔ a wɔhyɛ saa mmara no ase yie paa sɛ mu obi anyɛ yie wɔ street mu biem no. Hwɛ afigya ase lɔɔre station paa ni o. Hwɛ wo sese mu da hɔ ɛyɛ mmemmere nda o. Ɛyɛ hot day a na ayie hɔ anyɛ ayi ketewa nso hwɛ hu sɛ emu da hɔ nom a kyɛ sɛ car ɛrekɔ car ɛreba anka saa bere nka ha choke anka traffic nka wontumi mpo ɛmfa ha. Sesei saa mmara no ayɛ adwuma yie paa ma nnɛ yɛni agye paa. Sekyere East TV fie nsɛm nko ara.